Case number 1. Oh. Mama Joyce, I just saw business in free by an urban quedu. Abigail, men, one so bremai. Call! Oh, that in a Madam, it is say, I may do my own. Oba show is why your Bible Quran be focus your casa precaution body and crossopedia. Per Bible. Coin solely. Because see, you Zion Babia. A shrine. Sorry, not shrine, yes, Teresa Solin Kubia. Fancy Fatoso. Yam Quasoli, a babuam. Bodi, I am Mama Joyce. Inside the Bible, so inside the Bible. That's someone making. That's someone making. No create through do. Minitro. Order. Mama Joyce has been me ba e ware o baby a friend of fear ejewa ana abiga men na o my no me ba no akwantum o my koye ne ho ade o akwantum krubeso o kata o my koye ne ho ade a o mote kama enti o koye no osa obai na wa bebi adwuma ama no wa bebi adwuma ama no o ye hairdresser afi Bible sum mienu ni me ho no mo na ga ne de ensan ba se onwale bi na mbusa nsa dai ni kunu no wa kwantu mu ntia na o se da bi na nyira so be na odi ja wade e na o se na onim se ya yanrafo eno ho nti na o ja ware no e na o ja nsa ne to ho no koye na me ne mabusuan so so do a oboy ya no so onim se mo yanrafo mo yanrafo na mo koye na maye ne ho ade ne ho ade na mo koye ne ho ade no mabusuan fo wo mu ko bi pa ene wa hu se mo yanrafo ya nyanrafo na me na me papa ya yanrafo antidie anrafo mu nyanipa obenya nwani be ma no awa no bi na me kasa ko na me ne mabusuan tu anamo ekọ wonne ne maame ho e ka sanka ye pese ye hia busuan no na ye hu butaye pa odi ja ware ye no na ne maame se ye de ye nkọ na o hye ye da se obefre na busuan na ye ne nakasa ya twan ya fedie edi be 3 days or 4 days na maame afre se na busuan fo se awari ja ya asam de omu ni adaje a omo de betena se ne yaka na ye san bae nti e bae na me ba ne ya so twa me ba ne se ni sika won ho nti ensa na ode aba yensa fa nsa ne nkoma no se on fa sika ne kan nsa no ho no fa mbra o si ni sika san na won ho ni sika ne de se e cheke na wunim sika oko enyina wunim sika na no jo enti on fa sika ne kan nsa no ho no fa mbra nti e de nsa ne ko ye nso so em se ba busumini obi anfrɛ obi anka hwe na me se me de beda o no aka bi ama me so ama me ba na ye ha obi kuro so no this can ebre o ban this can ebre o ba no bo wa mane wa mama ne ya fe ye de nti no so na kodaka minti me nhwe ne sai so me ba na ye wa ye ha ma me obey asem ne fa no woni ha nti ne ka no be ye din ono no ne yire bia bibi kura wo ho a wonim enti no asem we no nipa no ni a e di asem a so only nim scan on sika se na won ho 155,590 titi scam 1.something billion 1.5 billion also the man so on fanya den you know oya no asend ya ma se one na wari na sa ne sika o de ahwe no da bi no de man o de man say onyi bi enya chop money no fa de aka nkoto bang man no and again na first scan so on first scan ma me ba no mon fra again ma eni I send you a jai or the assuming home. Some of person channel say no credit, be an engine be an engine credit. Say, we need in a so be as or in a so Unina so be out Dija Valeno. Now, Banacoy, watch it. Watch it best of Cobes, a best 7 years. Or buy and or on Oba. Only ni ba eh oba so bia ontimi ntina ho en twen sa o se nya nu ntira eno de so onka 7 years wo ma e na me ba na han dan ama na watim se wa ye na no no mpa jai woni kwan so se bia se mi nyini ntimi ntwen bi enti no ye ntwa so na wo de sa allegation fun we se obi anwonani nti a ento asum se de maame ne kan ye no krede a
baby mo ho eja mo ba ye twewire gu so aka de be ye yan so be fichirim ai de tuamu me ba nka oba ayi epuonim na ga ne ka kyan se ma ne mba wa ya so wo bo se ma ne mba wa han da ma na sisi afi de na nsan ya na ni bre se wo ba no e na o ka kyan se na sisi edan na wa han ma no no watu afirim wa kwatena na danfo ho nti oba dis ono ko han dan foforo me ba ne ba je se me ba ne ko han dan foforo na oba ne no na wo ho da dansa na wo tu kwa ai na woni mababa wa ah me nim ne pa na woni se na nsu ba je me da me wode ne ba chia me na nche bia na ye koye ne ho ade ya mo ba me hu ne kakra na ga no oye good de na oye oh na fe ade na oye ma me pa Abigail Emra eso aje penny so be kasa na ise so nkasa na ede no ama brema ya BJ kuma se ya de ya mo men ko fa ne o so oba sen difo kasi ho brema enye ayi krofo froso aya metimi akofa na ba na wa ba be kirem oh ene ma ne bi wo ho a oba nya ne fre na wo enye na mo fre na munya ne afe na show wo ye no hunu de wo ko ofre nipa na onfa ofre na sei nipa no so ha ye betu akofa no ante yenya no why yenya na de wo ho no before be mabrem ale de ya twa ne se da baba besi aba no aka na asem no de asem a ye kan yintimi mfa se obi ya nwonani obi ye esirimni obi ye mfantini emfa nyi nsem bia se be mfata ho ababa wo hia be ma oni to anamo e de ye ono wadada ono wakọ ode wapi akama bi ofiri so aka ada wate ase ansana abusuan nyina ebe hia kwakoye ho ade ye nti gene no asem de but et sadia bia bibi o ye bia de bibi o male so bia na atwe mprade so ni se ha no ofiri oni so ha no ofiri eti ebe ye tin se oba no beka but se et sadia ye ka se tsa because ye nti oba no asem se etisadia ene na nkanye ko ba ne kwa ankasa yi because who no trap na ofiri no sa be ma ya wuja no ya nwrani no otu ko ko sia santini ebi so na so nya santini bako ko sia fantini ebe na nya aye fantini etisa kasa bi ne ye kane de ohode entwa yi na se bibi wo ho so a ye bom pese en sabe kan enwa ba no na de wo no wonchirem because 1.5 billion say you be to adwane di never be got to bag it. Menye sure say get a bit of fanina. On to Sabia Bemana yin bibi. Amna yen ya. Sabia Bemana so in Biamna yen ya. And also first can so the sum no. That's antisadia. And then up again so chimpna. I will Bemana chi. Ubo tinko boti kwa akwachino ni beme. Master na miko. Yebeja obla. Master na meka. Aha, anti. Isubo tinko. Walu nya bema kra no hu obeja. Why Rasta? Oh, this one again, a chimpna, a war, Bermanachi, and Nuntin over catches a me bo, me boss, the member. And then what hammers in the two of him, now Bermako had them or bar, and want me for a quantum muba, Bermas or Bas Metophi denim, also enter senior day, and him, said banning for Bermanco share them what, and your possible say, banner between the two of denim. Unto say, Beman or banner for Beman for the question. And now say, what question Beman for them? Shay, and my ye trust wabrabum. Na ye ni me shia. Necessary na my way be mu ye de any boni o. Malady na make you. And what day? Se be na member e maybe ye dia. E bedum le bie no. E member bi no be o madwen say ye fo a o mu di biako. Sa na member bi so be ye mu because who agenda na wo de ban say. And yes, I tell the way what kata. O blame is stop money. Mesumi po bi on be da. Asole dia. E bedum le bie no. E member na so be fa mo say. Omo di biako enti adwene de ya adwum no bedum le bi no e ba hayen mom yen film e ma subane mo ani o se obetu akofo bi ba bema na natena na every month obeyi skadama wo male ne bi koku bi ase na kobrane bishop amount ne bon ne die ne bon e pa ne die se bi ndi ho
pa ano odene she bem na kan sem bi etiawo ana bem na kofo oba bi egu onum ase a maame ade a wodi ye bem no emfa na kwen na awiase de uguo no utwa wadwe o se bi a bem wo na odidi no we amani wonye nipa ma ene de usika kodi no ho wodi wodi bi ye de obeye wodi bi address de ko wodi bi bongrofo bi etina de wonye bem ma because of twes guarantee sa ani bem ma fofu na be ko nche no ono susu. Hello Abraham Patonto Malady bedase pi nyame nhira papa na yenchiachiefo biem Malady nyame nhira de meka ne se awade a Malady ka ho asemi se awura na ye ka na se nsema maame kan sa na chiampa se broni ana oware ne de a anka ye o ka awura no broni no wa na anka busuafo be gina wa atu ai nam so ende en kase we broni o ye China ni no ye India ne siase na ne siase ahye omunyina no gitum se nde monware wo mu na Malady etosu biem me ne nyina me se de ma me kan no krampa Malady enti abusua o awura ni firim no sabi se sa na asem ne tie enti empanifo ofie wo de yo matena se agya wade na wade egu Malady enke gunkro awade egu nkro Malady eti awura ni so ntimi nware biem amamre ni amane kwaso Malady awura ni kwa grant me mfansa nko na sifie so kogu awade yenya ne sa edipa agi awade ni bi bedi wachi na o makọ na o maba amane se senti ne den sana ba na maami afa fidie se me frɛ me ba no ogitum se menye ansa na magi yokwasem so obe friend bo so friend bo wagya atwoko maami tu anya batambo ne atu anamo aba wanim epese oni abusua hia na bibia tutwa mo ka chensa awari gya ya se ne mo nka bi na se Malady abusua na awura ne film se be e de ba abusua ede na omunim awade mu we mo atete wagye awade wa bra omunim awade ho hwe se wo ba aware na ogu awade na busa de nti aware ni gu na awade kura begu yesiesie anye yi a ene egu awade na wo so de nsamba na awura na de abenti magye atum enka se asem be no enye sa na egu awade Malady enwu na enwu kina krachi ni bebe fia wo mra fie ne mra bie wa awade ho bia se kura de na se krachi uni adaje metwa ma ene ye ntwe manso na no se wo no first ka bi amre obia wa ye kueku amba on se ni se kura de mu abere wa baso. Hello krachi hello uni adaje na di Malady de me kan se abusua ne nkono mo mra biem maami abusua omufre omukrom ne Kumase Breman ya Malady ya nya ne sa asemo se Kumase Breman na Malady si ya. Hello Malady Pacho, good afternoon. Afternoon ada mukrom wa wiebo hade anopa wo Pacho wiabo yo na sembe na aba oba na de ne ba ya wo so wonwale bim Pacho emre bo no frame say ontimi ase ni suban sign na me koka ho asem na o so ontimi ware bim ana me busa ne sa de mayede o se menye bibia edikan o ka cha me say me ma me ya nwurani ti on pa nwurani and so o ware me nyina na oni bibisa and me na tena for 5 years ni nyina na oni say me ma me enchi free voter afi de eko empenfo ni ma o ye na me frɛ ne ma me ne papa ana o mokasa ya ntimi no se bia o maka me bia wi afi de sa ko se o ware me nyina me ma me sofo ko ho no ma o se o ware me na o mpemi na wa try a ntimi mpemi for 5 years o sofo ko no wa o so wale hu nyina na o mpew no mpemi ba wa try a ntimi mpemi nti oni mi jai on pese e be ko akiri nti sa tam ya na o so ka kire me nti me ba ase so na me sidiska e kuma se ntimi first count on ho nti na me sidiska se o ba ya ne sa no so wale hu nyina na o mpew so no ntumi nka e no ye ko ma wo be o ye ko ma wo bi shop ma no me bi shop ma no ye no ho ade eye bibia ma no Malady me bibia nya ba yo because me nim se me ni ho no munti de ope bia me ye ma no and obanso na ke hu de be ma timi hwa ondo no kora be do no so we die na o se yese o se sika bia kodi ni ho sika sen na abedi ni ho
Pacho, Sikania, dear me, 850. Ɛyɛ dɛn na wode brɛ no ne chop money a wode ama no na waboaboa no aduru saa na sɛ wohyɛ da de brɛ no sɛ bi ɔmfa ntoɔ ma wo Me demand is a bosom so na ma send ya man say on fan to one we ni chop money na or the day cannot to one bosom so na wode abrɛ ne sɛ oyi ni chop na ɔmfa de aka ne to bank ma wo Pacho eti wo ho records nyina wo ho Pacho am records nyina wo ho no ɛne ɛno deɛ ɔmfa wo ɛno deɛ ɔmfa da yɛkyiri kɔkɔ a yɛnini ma me enkwase asɛm sɛ na mekyiri no yɛka ma ayo asɛm a bibu sɛ wotia na ɔmo ba ɛna wotiatia wɔm ɛna imagine sɛ wo ba bɛma obedi sa kwasa asɛm wa bidi na bɛwo de sɛ me ne boy na me ne wo nyina na me mpɛw enso mantimi anka ɛna obɛyɛ wo ho ade wa bie shop ama wo ɛtekata adwumaden ɛde sika brɛw wasɛm nyina ne sɛ ne maame ya awurani to mpɛ no wokɔ kan so ɔyene ne didi nkrɔfo atem wanya kwasa asɛm sɛ nye nyame na nipa soro na enye kubu we kenye kubu ku ya enso ya ya tete ma bɔkyewa fa kwasi abura tom kamo ne de kodra tofu so wabusa pani kwasa pani wamna ho so betime asie fu na naso kristo nti ane ya ye din ne ti asa de akoso na etan ememu wanyina esu wo mpɛ no wo kwa IBJ mo fa get picture me mo fa to so 1.5 billion we asama ejina so sa me mpɛw na me yesenka me pɛw esumi to me mpɛw bra hello ma what in nka wo frɛ na wo ne kasa e di sei o ka so ni meja ni de last June more no see last month more na me complain trend so for and me friend so for no na so for ne friend no o ka no so for ne say me discan send na me Morgan Vodafone or happy me use no the SI discan send me as me o ka no so for no say me discan send me no so they are sending me Vodafone no was all the discan Vodafone so what the man or no one person me the money so save now or no me save for Vodafone picture me hu eda so na buy one on twen obi a wote kata why aya mon hwehwe ma no nam wate abawe oda hoi ebi on twen kata why mpa chew tie mami papa ti asem a wo mami me ka chiro no enya wo nkoa na wadi akoma pa akodi oba achi a waye we di atia wo danyame asese waka ne ntamumpo se na ni nyon si ase accept onyame beyi oba mawa obedo obe cherish se de utie bia wo ya nwurani a wo nya aboa me ya ka dedifo kame wale abemu wa no daso yi hwe ma fefente se hwe bemu wa fefente se papa tie o mame tie me me say every pay di pa Obama na sekata na wo ti na wo yesa wo bedi yie ache obi oti America me na me ka kire wo me na si form na me ka kire wo me shan koma to abrabo so me say wo bedi yie amaga wei wa ba bebu nkotojo wanim mi to nyame na amen because wa nya ne bone e no de bone say ye tua wo ka bompa ye se wrade bema wo nkwa na sika me de ye be pepe no ni aju sika ma na twane bo wanya tena no se ompewo efiri adanyina no ompewo no papa ti ase enye sa wo ye se me di sika me di jawpa na adwen be sesa papa wo be kun wo ba so pewo na da sei etima ne nko na wonya kokon no atoto ne pa no be shafa be wom me wo be kwa kodi wo be ma bi achi se ya edna koma na be ma ne so aye ne bi me se kama what train kama always pay ti me sraw piesie hwa wo ma me mo blow what wo ma me tie nyina wo su asem ne ya ne ya eti twaso na ye moa ne anyu sika ma wo samo se mo de nsa ne be kɔ ede be wanya de nsa na ba wanya tena no mutuo se wo mpem twaso
Ni amwa ni anyu sika ma wate. Matima. Yo PSC wo ye adwumanti yere ho na ye adwuma na. Abije difo pe bia ke wo pia la. Me mamu ne kopem to ada. Pe bia pa wo pia la. Mu ko fie. Na Abraham pa. Sane maami ahwe yi a wo be tokoti. Ne maami be tokoti. Enwa sam ne dos. Emayiwa no kwan om de mamu ani bi fa so. Ano odin. Mamu ani bi so kwam de mayiwa ne fa so no. Na akoye se emema papa ne nya papa ne. Mama talk show trust. Ah, we dey fasi tama pa. Malady, dear na make a question is medi sikura. Malady, nyame ya adom ne sori a. Awura ne be hwehwe nanso se brema na awura ne firi dia. Malady, na brema hene. Asem wei e wo se kodu nanim. E be kwani ho. Se die se awura ne firi brema dia. Se oya igwe. Oya nwrani nti no. Wonti ase no Malady hwe. Asasem ti na. Ye chiri kokwa ye di ne ma. Ai gbani un pari sika do. Sika do bedi. Ye chiri kokwa ye di ne ma. No koko na omra no kwase sanema. Malady hwe me se sanema gwei ama nipa bebrebe awuwu ko. Me say eyamahi Edward asasem we me say. Ati eburu Malady. Was what penny be tetra ta. Abigail ya wo preman. What ye fit nduku ana this person ya so. Abigail menu. Tese ka hwa wuntie. Wo ya ka bibia wuntie. Sabi wa mudua esifia bebudie siwuram. Malady ya no ane se na ame. Ye chiri kokwa ye nenema. Umpa brante na asase na na so ja na chiri die. Ene wo hwa mo abeye nipa. Malady dubeze mfie num no. Se ya na wotie. Ti se ya na wotie anko be ware wo. Emfie num no no atena. Kakra na ho aye fa beduru sei. Na ya na ye me yase. Emaya ni bia ti se no. Omo frifia asebi ebinim. Na so omo ye omo zo omo bebre. Kenke kwa. Na bi ni fia ho. Na sebi ebi wo fia anko bi be ma ne be bie shop ama ho. Ebi wo fia wanko bi na dia koma ebe free ba bia bro okwose se we gu koma boye fita du de se wo mfa hwe ho wo wuni se wura we bia ka tense ye hia no e wa himfie asem na ba headquarters wo mra no meyi ne ho ano warehouse ye yi niema no ye yi gu fom ye yi niema gu fom eti wa ma ni trust be pie ebe free warehouse na bia da monte Malady ye nye mu ma doctor na doctor mwem doctor de obda asembe Pacho, me who me wa heavy anya bone. Me fancy 2022. And na me ye adwuma wo so menya. Me ye network marketing. Ye network marketing. No me ye ne sen. Pacho, ke network we bia. There be a new life. Ye wo STC ade. Mo ye de na mo to ye produce food supplements and heba so. Enti na ye adwuma ye DTT pa ye organic ye de make afford ye omoefuo hu niama. Enti na me produce fertilizer e de maso menya ekuafo na mo ye mango ni atosudie na ade. Enti me ye adwuma ni sa for 3 years. Enti na me customer ba kwa me ni ye adwuma wo so menya. Owo so menya ekura ba ku bi ase. Enti me produce niama ni mom na wo sanka Bosumene so a mesika ne yede e ba back by mesika ne nemba na omo ho akrom enti enu mo ho na me sister be wuye enti me sister be wuye no jame nkwala 7 shortway kranson nkwala nson na wo me dia fina me ma wo 3 kitwane ka 4 enti me sister pacho wo be say me pacho 35 Jese o ma say me mani ya for na me sister dey 7 enti du ba ko mpacho ayo kotoko enti sister be wu ye no no sister wu no bia na obaji bia ma me pacho na ebusuan mu no ono na no ye tiri a ohwe ye nyina na me kosku no ono na no ohwe me enti ono na hwe me ma me wie SS nyina e dey na ku ni za kafra hai sembe brenti eda obewu na ne ba edi kan bewie SS ewo Methodist ewo Takrade enti oye na adwen so obefie na nka wa ba be celebrate ne banansa na ne ba no ewie school enti menene kasa akwasi ada edwoada na owuye accident wenya accident wotwe anya no meti ya ne se we frame kafra
Enti ye no mo ho na akwala ne be wie school ama yesi o ma me wie enti ye wie ye no na o sa akwala no kopa adwuma na oye oboafo bie ni ba bia na omo papa we me pacha na omo papa ho but na enuama enkoyi enti me ya ma ade se meboa me sister sansa na ote ase no no na ohwe ye enti ye no mo ho no mo no ena me ye se medi me panka kanka kra de aboa akwala na ede akọ enti okọ pick forms e wa Winneba University Central Campus Sanko call level 100 into no one obeka che me say mama menya anko university ni bio na mum menya scholarship and me call outside into momboa me na menya de menko na me so p ibi ni ho enti me ka sa na me masa ba kwa me ne adwuma wa kra na so ne sa de obema kwala na be ye adwuma kaka na ye da boa no na wakọ enti no mo ho na me ne me customer ni di nko ma fa say na atome na mo me pese me gigi misika na ewo krom na metumi di bo akwala ne yede eko enti ho na ka che me se o pese oboa me na se metumi a o customer me pa cho ai metumi a na me se okay e de amoa no se o ne brother e yo konfo e wo so menya agomenya market na oboa nkofo e bia ukura be 2000 na wo ko be bo ho ama na ye Pentecost no to akwa double money na mo de abesi ase me di sa akwata madam Yenya bro. Me pacho. Menia bro. Mpacho. Abije we double money na me medi double money. Me. Enti ono ka sa no. Ena me ka cha ni so. Ya daji kwa me ko frese ni pa no. Ena me ka cha ni. Why no ndie me ho nkyere no. Ah ukwa double money wa beta for Church of Pentecost. Te me ko frɛ obi akwa double money. Akwa ju sika ma. Oko. Ka chire mu pray. Enti eno mo ho no mo no ka sa obebo na me so mimi nya ebida ena minim senia esiti ena so dia ede enti ono na di meni na ode me koy no ena okobisa na so sisi anu 500 million 27 million enti se mitua 27 million na no I 500 million enti ho no na yetua 27 million yede e ma no enti yetua ma no ena odi list bi ede to so sister me turn dey why ani oko wadama me so le kwa go menya market nko da boa ye fiche enya sam ke toilet from there o da na honam nyina ye bogodo ti why emnya akwan ena ade 27 million pa chan adwuma na why ne kakra no It's me 27 million man no. Oye no oyi list ede mam. Nto oyi list ne mam no na enuama obehia aka de obehia. Ede enuama. Bi ti se ensa. Eno je akukọ ti akukọ ya. Eno san je aboa anuma. Eno je nkonfem. Eno je okra fita. Ni na ona akoto sa akoto Me pa cho an. Ene so to betima esikaduro. Hey! Enti Edru abetra me ko Pentecost. Edru Pentecost for animu ase. Edru okra ne so no. Ena oka se ye nkoto okra no se opefita. Fita ni ye nya bi. Enti ye nya bi no. Osan ma me koto enuama foforo e de kan ho. Di enuama. Ebi o ma me san koto nsa. Ena o ma me koto perfume. Enti perfume no mo no. Ena oka che me se wa friend nkofo bi ama me di perfume ni frahye ama eba enti mimi nkonko hie na menji perfume ni yede emra enti hona bla na one me koye no e ka che me se ma me nkonko hie asan nkofo no na ade na oye no ontumi nye enti me ko hie nkofo na omo bekumi enti ye ne dwumedi a odi nti obi ama no sa TikTok nti sa dia minja obi ama odi like obi aka sa asam na chere ne se obi ama de sa TikTok debi na zo obi ama de ko ka so obi ama de obi ama TikTok for said people okay and was it TikTok ya te yam no nti obi onto ka sa asam no e na abla ne ka chere me se minim na me kokohia sankofo na ommekumi enti ehona sister ba ko bi ono wo akomanya market to me person me boni di because of enti o ka cha me say nancy ya obi aba
ama na ye bi ama no wentimi aya ama na koku nipa na to Roman sorry Roman hospital ene nipa chronic agomenya ho ye we no wo munim ene report to police enti sister ne cancer no ma me ye den ehye me ena me ko fi enti me ko na bla na ne me ko ka hye me so obaji scan dia eden e dia mame enti yasese kani na ko ye 10,250 you ma asade to turn ye man ai yo eni ho skapa enti me scan enya me dia bla no na ko bo obosia ena ye de ko ye so no nim so obetimi aye enti obi a no de ne pakwa ne sika akoye den akoma no enti enya me na me di scan ko enti ye ni na wie ye no 4 years ni me frɛ bla na ɔse ɔkɔ hɔ no ma onya kasapa bia 4 years ni sister you anyway ɔse ɔye ya onya kasapa bia anya den enka nkyerɛ no me sister se ka na abɛda hɔ me na mabrɛ meni na maye den metua saka no ɛna me sister ma ya ma sika na ba be mama kuma yare nya hwe no maduro ana me ntumi enya den enya adwuma nti debi me kaya na makoma ɛyɛ me ya me kaya na me nti da no eya we na me sese sadia e wasa me de beda na seska no me saka because me sanka seska no de beda man me na me konji seska ne ma sister ti ashe why suenyansa mo na mo mfa muti enante nyem nko a na mo de mo pesika wo nyem nko a afutu a metimi de ama wo no enya wo nko a ukwa en papa no ka che so he na de na anye yoru sika be ma Okasa. Wankasa. Ashim di for 21. Malady enwa no. Ashim. Uko swenyansa. Why me to be kofre. Osokwa wonya akoda. Obi a wo nan. Ni adaje amekwa go. Ma me jaja me kasam kire o jai. Wankasa kura no ti ha. Se wo nua ketewa oba ketewa etu kwan. Uzu ni sika. Abete ame ha. Wazu ni sika o. Wa wo se uni sika. Afedie wonye sika akobo sonso akopa double money o woni breboni that bio me ma ho che na me wo mu no se obebua se me pesika bo akwala na ma na akode na ne kono mo we eni o miti me nim se madam jai one say yes mama ashi enye me kwada for yes sika eye ne bi oso odu betu kwan wa fa kwan bonus bi sika be na se wuti we double money 200,000 binye emfa nane ayima de enya adwuma woko frɛ obi ne nipa kro ne kan kwata asɛm kyerɛ wa na me nyɛ sa adwuma no me onfa 4 years onfa de metimi de ama wa akacho ne say next time you very careful enye sa de ne biom koye adwuma osaman ne nyina wachi na ntumi hwɛ nkwala na mo why me nya na ja me kwala di no anu enu anu no konfo agomenya me nya ho why me nya ho anwura kasa obeka no untimi nya no minya ho ai wada wasamani yakache no wa mu adwa mosman eti akoma yade no emane ma hunu sesika na hye o ma akoma yade sa betra so de ne na edobro yade ewu eye wa no opa yade ene yifiri wa adwenu akoma me na 4 years a wo twe e na e ma wonya gidie se wonza afedi obe ma 4 years no obi ankonfa ma sa nipa na onu die ni mu na ye koye no plan odie onu na okacha mi se sisi a wa atwe me there are no see treaty se obekum nti na me sumi ye enti twe ho ai eti o twa ko obekum onu na okacha no tumi na di fon kasa se obekasa ma mi jai kire die moawo ana odi agroso nkwaso betwa so obe diska we echi a obekum wo mu se nipa na ye wudini o so gina ho no mo kwan etu be so wuo ene wa frɛ no kra won fa no na be so wuo start frɛ abet wo frɛ no ye won fa sɛ nipa bɔne fo ne ba sa 4 years ba omunim no on frɛ da sa pepe ena abet gina so wa frɛ won madam ade mistake no obi a opo modern me amitu se wo ye brefo na brefo to brefo ade brefo to brefo ade obi a otimi ye adwuma titi mo rem kura sika double ani breboni nti wo ti pentecost aso dem encheche de untie enkra abegina don se bet eto snap ade ko se nye double money ma ho na ono otimi double money ko se for 25 ka ai ble no konko bank ko bobo konko bank ko bobo ade ko na se no wedi madam mistake be no ono otimi hwa no ho who's ade no for malady malady ba de ba sa onu number bia ko no jajai
jache de mu awa de meka cho se manye mu akoma enye wo ye na wo da de mu a konfolom no kapenda jai pasbe mo bo kokoye adwuma nyakopon tuminti eno sisa tumi ne ngosra ene ne samanti woni wachi chinapa na omoa wo tete Malady betuma ka kire no na abrampa Malady susi Malady yema tiefo nti ase se double money bia ni bia obia o say o TikTok Facebook YouTube so ye double money bia oboa skadro de wo ba se fasika bra na me fasika ni bi me je wo de na me mama obi obia ni ho Malady obia ni ho ebe wi ase be kasa to anu anso mu yi ana apai de mu anu enti asiagu apai no so de wo oh yes enti the antis that enti Malady se wajimi no wo de bedi wo wo apai ne de e wo no America number so Malady de me kan se enipa abet on fine me so no number friend na mama onfa Malady Malady enipa mo mani na ho ade ye ka ho asem sa na nipa bi fa ne sa agro Malady no so da so de nam TikTok se wo ye samene nyina agrofodi achi TikTok enti hwe ye manipa bi ate ase se amisi double money ni ba bia o ton me na me ka kire wo skaduro ne de wo ho bazu obi se fa 2000 bra na me ma 10000 oboa na sabe oni mu ho anka ne sra pro kwase ampani wo waduro woni aduro bi Malady si obetimi amasika wabosika wo de amawo na ka ne fiefo di hia na ko wi bisigu no ho kwase akwa we waduro bi eya watimi akofa 10000 ni atire atoto ho nkra e de akwa akoma no e de tina yesa mami woni aduro wo waduro ko kire muso a won kire dwan wonya akoko Malady akoko je ntakra hu no ai o maro no otententu ba fo abodi mu na yini eni ye be kama no say wa boaji ofosu aboaji ma ponko ntoti di che no no otententu be bona tabe ba fo abodi mu so yami aduna se juada ni wana sem yami ne boafo edi Malady woni musi e fra wo say hello yes hello bra ma fine now what is say yeah na muso erade adumo nana me pa chao abai we bi e fra no Teliza Otabel woni mu no David what 4 years ago oba wa so ye say obey double money ama no wo je ne 27000 but ade na anye yi na ye busa se ba sa eye non refundable ana obetimi do ni sika na sama no o asembe ni menim ni awka Mami, papa ni se wonimu ade na abeka ode behu Master Ojija girl na nene brown Teresa Mini Ojija why Teresa Ojija wuni Ojija girl na nene brown say yes scammer na went me ayen Ojija Hello Daben answer me 20 wuni mo Ojija ben no Ojija ni owo so menya buenya no woni mo Ojija mami mi say wa yira o mami me pacho blan na manoa mo fa no to so Ojija ne na manoa so oni mu nti ya fra na bia obehu no e me kire madwuma ai we mu say ya Malady he strategy no mu iso ovama enti Malady nipa no so mo mani da ho o so wani anna ho a so ani mu ne kura dabi o si dabi ne wa yira o won se mo akeka kire wo koye na ye yanka be ba ha hwe Malady yema omu eba IBJ munyi bibia mfiri so Malady no IBJ wo ko me ka kire o amo trend no munyi ni free so mama me trend no na we ye ya wo de ne beto so Jimmy fo bi be sa akodi achi yeah said na me so the American say papa no oni aduro na wo be ba ha bia so no de waye no fa ho nema esu wo kokonfo ho de a bodua wa ha enyema gua na do say koto pentecost
tro konkro so no malady Pentecost amakie jaye enu no mu ye ni sei won kobi me kama malady kame enu no abebodi ana me ma na ti asese ehwo ye nkonse anko jisika duro ana ye ko edobu money ense nkyerɛkyerɛ wɔ hɔ no ye nkase kɔto okra na odwan ene akokɔ na wo kɔkɔsɛ wo kopesika ho kyerɛ nti on kwan abrante ndo afaso abrante kɔkɔ kama ya wonam TikTok o say o ye double money nipa di akire sika ni brenti ena asorifo bebre asoriti abusumfie sika tese maledi odwina sam no ho a wonte ase wonfansa nya adwuma de nyamede ma na ya wodea na sabi maledi sika no me say wonim ho a aka ne srapro onu o pe sika ni bi onse ontimi nyima ntino o se faade ne bre no na ko nyi bi ma na busuafo se monyi na muni malady yesi akonfo bi loto anso onyi loto no bi ntwa ni da endi ni da etrezo ontimi nyi eduru ba bia yen ka no kra nkyere mo mami some mistake wonya bibiem sika na sim akomayade na o yare no aya adwendwene na de aba yi wadwene free sika no so se o de fa ne sa ayira na adwuma bi na o ya sebi mo oni mmere na ye na se wo si wo kon akwa yire na gene sa ne ma ne de mame te se wo so oniu ana fra ya fra ni so onimu no ye ntimi nye yire no se chinchira wonimu enfie nan se ye no age atuzo ya no kra wa ba ho na se na me ne ke se na ga se wo so oniu ana ogije so odija enso so nya dia ye kofre na me na be confirm sa se me odije so ogija enti mame se sia no afutuo ne betu se ja bibia manika enkoye se bi na Awurade hu mobo sa yo papa tena ni say na sister metra ha maye why twen yanimo odija tena ni mo why hey boy e kwa go menya market ko dan for year de na bo no bi na hu hia no ne kwasem ana woni baby a ebia bo etise ohia besia onkosane sika obesane agua no kodwa no bi kra di egura gaye ne kwasem obeda eguru sum yase ne sa brabo no maledi wo kire se yentu ekwo sese no yie ne hia yen ye mo ho ba yie enya waduma mo nkwada enti ama bebre wo mu ma omu ntimi hwe omu nti no omabra bo asei wankasa no ade akwa ne bae wamankwa no hia no wankasa na akwa wale yenso odwuma asei because o ma adwuma ni hia ho abrabo no malady a kire ye physically and spiritually osima wa brabo nye te se wo nana obia so wo nana boso obia wo de eto no no onim de oye omu bia dwuma no bebre ha dwini ye so be bia dwuma de ma obi pa na malady be kwakodru blebi na wo dwuma ase ya se dwuma no ye ku dwuma no because onye nipa no mugidie se wo de bi nwiaba wo de maame ba wo de papa ba ntimi fa dwuma no hyane sa etu otifie onko ma oncheke dwuma no obo won se dwuma gu anopai ma wo dwuma hu hia ma wo ankasa brabo hu hia ma wo sika se mu hia ento tototo ne ma bebre obetim di sika to ne ma sa be won ye na atade ko no hye bi da debi anu odre empoboa ebi sei on sheda enima gudam no doso etedum na bi a utu akọ obi dam no yebusa wo se wo niam doso dodo toto niam ni ye ana abatan a yesrem ba bi eduro mo jai mo ma wuransam a omna basabasa no kai de ye maledi kan o se ma wabrabo o ma wo destiny hu hia wo se wo nana aboso etoda se ya momo frano banfa sunsum wanta o machia ye makọ yuro eduru bebi a nyanse ndi nyanse no munya bi no makọ nyanse wotowam ye boya brabo ho ba boye ma boye dwuma ho ba te se ye na nada so a bebi a wo dwuma hye no behwe bebi dwuma no ebekọ bebi a wo makọ no behwe bebi a wo mabekọ obetutu ne menyina yie na amana sisi so maladi onyankopon nhira pa se wo disantity se abraye amhira wo malady medasi nyame nhira papa da bia meka se de nyame aye ono waye o sa be anu na kan
faso bebrebe ene wo so de bia ne de maledi wo de ba eboanya maledi unim ade ba ku bia meka ne se on se aboso aka ho asemi so wonne maame ana abre wane tena yi a obewu o ka kyerse ya asomiti aboso na so no ka ho enye ne ti a wo so na kwoto amnam no ka so o kyerse ade bi e wo aboso no bi hu hia ne nti wona me de gyawo eti mewu a ya asomiti maledi edi na ne wo de ba yesu yin aboso se wabra bo be ya we drene sa aboso ona na de no ono ehu hia ne nti ba bi wo ko bia maledi ye ne na nanom atena okodware no wayi ahata ho eno kro wo dware na ne ti etete eho ya wo hede oba so obi betwe anaso be de owie ya no asan de aboni mu wa adwaye wa owie de wo ye bia no obeda e be mia ne nti oyi no de gu ne so miase e kire se ade na hu hia no maledi ene obi abia adwuma afokubonti waje adwuma amankwala na maledi wo mu wiase se adwuma ne hu hia so na aboso unam na wura we store no wura we store na wo de ndie waje yasi ho na nkra na wo kire o madwa na wo mu adwuma maledi wo besua no num tidako baba no mato akofa bia begu ho na se wo no bia adwuma no ehu ahia nti nkra ne edidi ye best abusuafo etie na no pei se sabrabo no bekoye ya mawa eye wa na montu bia betu no be ma brabo no be yeye enti sabrabo no be yesu eti sede wo na de na boso asie wo ma brabo no hia wo na nya saboso ma na di obi awo ma onfa won ho so mbedidi o so mbeyede o onfa mo ho na maledi unu se no akonya se nkra na timi do mu tia pempem a eno ma yeye nam se nya no afi no no tumnika akohwe wo mu na sebi maledi be yeyi wanswani tuntum so umfra ni fita umbe fufu so no oton ade ani ye beto bi obedidi eno ni asemi maledi won si ye wo fida da mu brebi wo so wo che papa bi ska bi na wo pia hwiba wo mesi ye betena kuma se so amesi ye besua adwuma maledi satem na papa no eton sa ne ma no enti na ne ma ene na busua kro mo wai enam se ode abrabo no di agronti no enei maledi wankwa onidi waye mmerɛ wo se kotifie ni ehwe no ode abrabo no di agro wamfa ne serious se ne na na boso a sebe ye wa kurase anatam na ode ko ba bia na hunya no maledi nyame nhira wo se da ne da unya bi ede ba na yeso ye de tu ekotodwom ene yeso ho ahia se yeso ya brabo anase ya na mo bi a yetu obia no yeso ye be ne se ye na na aboso a sebi wachichiri tawa ha bonto wa ha sika kakra bese kakra bibia no wabobɔ ne powum etu ofa bi oni ba bi okɔ akosa na yi adekro ma brabo ni hia on se wona na aboso maledi nyame nhira na onye okese yo na abram pa em se ya semu ya ye die ye efa akoda ya yakoton mi na awade ya dom penfuati Ministry of Health public relations officer come me be ya no frame anti-christy say omo hu video no mu interest e wasem enti ni wia omo na me be kasa come enti asem we no ye ka fi bi die kira tawu so ye be wo so Ghana ye be wo so no enye papa na ye de be ya famu die me pese obi a ti ase titiru ne ma e pa wo ne se wo pa wo a emema mo yere no mu pa wo fertility hospitals omo kwa mo ne mo yere no mu nko kwasem clinic bia obire ebeko enene nko na niam ekoso anotene abai we bia send me audios efa ama cuteness mo fa ama cuteness picture to so o si ama cuteness ena be ka kire ni say obetini amana koye serugesi ama obi serugesi ni difo wo marikro de bi ajo eye enimdie ya abaya bi say bi ame na bi ame wo hawo ma wo ho okay bia yeyi mi kosua yeyi mi kudie ye de ato obi awodie mu na ni papa na kariba no ama me eyade ye normal abrochire enye na wo ba na se ni pa no wo ba ne ba nya ne dia wo je no eye wo dia it is say my wa bebre yes ade no
ɛwɔ hospitals a yɛtu ɔmo kaa kabɛka sɛ kwan bi so no ɔmo so de boa obi wɔ kora wawo ne mawie ne ho ɔde aburokye obi kora ne nana ne nana tumi kari ne ba yɛ den sɛ ne nana ne yɛ ababaawa a wɔni problem bia eti girl na ɔsɛnde ne otu sɛ ama cuteness wei ɛna bɛfrɛ ne sɛ obetumi de na wei no wayɛ agent ama doctors doctors yi bi ɔma bie ɔma hospital private one ya ɛwɔ pɛ mmaa no wa ɛde ma doctors no a wɔn de yɛ surrogacy ni bi ti girl ni sɛ wei bɛ contact no hospital kura na wɔn kra kɛse mi tiri mo di ɛwɔ de ne kɔɔ hɔ eti surrogacy ni mu na wɔn kɔ yɛ no ɛna ne deɛ no yi sɛn ne sɛyɛ tiɛ ba saa na wɔn akokɔ ghettos donkeys no ne ɛmaa no bi na wɔn anyenyem na gɛ wɔn mpɛ yi sɛn ne yɛ no na wɔn de wɔn apɛ doctors ni bi ne yɛ ahwɛ waa wuwa na wɔn agye ba no ne yɛ de ama nipa koro no because me and me kwaya surrogacy no me nipa no kra no munnim no e ma hu no abaiwa no duro wa na the way o kasa no panic o se se bone voice ni sesi a obia be hu no obehu no e kwasem na enipa o ni o mo ye adwuma no o se ametu trese ne ma me ka ho ne nana ka ho ne sister ka ho ne sister na ze adwuma ni e company o ma ya eniama e koso ebi eno no de ye busa ne se yɛn a yɛ ana yɛ kɔpa wo no ebi wɔ kora wo bɛkɔ no yɛse yɛbɛyi wo nkosua ɔbaa no yɛyi wo nkosua no nkosua no bɛtumi ebi nkosua bɛyɛ maako tɛ eti yɛde mmienu agu mama wo afa ayɛ a yɛsan kɔ se kosua no yɛkɔgye yɛ adeɛ ana dabi eti yɛka hɔ a ɔmo de yɛ de ɛde ade na ɔmo de yɛ ne so ɔmo di ho ɛho nsɛm bɛse hospitals akɛse a abaiwa yi bubo din ene niema ɛkɔ so no ano den na kyerɛ nkrɔfo ma ene yɛkyekyɛ saa therefore me koyɛ procedure bi me yɛ procedure ne wie no anye ye me wɔ hɔ na nipa no frɛ me sɛ obi abe o ma yɛ surrogacy bi na ɛyɛ me nkra ne yɛ me nsa eti we de nka me ni mi wura be kana me pa mo ama me baako ɛna me se me mpe da bi o de mi kyire jae saa no nkosua ne bi gu ho ya ebi kro bi abɛyɛ na dwuma wie agya nkosua ne bi o ɛna o ma pespems ɛna o de fertilizer ama obi na nipa na nkra na koyɛ me nsa eti o ma me baako na me se me the way I'm a person my dance die o wi asem e ba enya me am ba no yitimi nya sa akukudro ni po ezu go dia dance timi dia mempe enti eye die yi e na ekoso ni boni bebre a ekoso esa no enti wo yire pawo a di na chi no wa hwe ni obekọ akofa die bi dia bra wo fia odwo nti ase akoda no be ye weremfo uku na nyeye dabi utumi koto ne dabi yɛ ka no ebi mu yɛ dwuma papa de boa ma amefie anigye aba ho but ebi mu so di bo anodene ebi di bo anodene eti yɛ srɛ na kai na yɛ frɛ yɛ papa bi ɔyɛ fertility doctor no ne ya be yɛ nkyerɛkyɛ but unfortunately ofrin kran na ebe ɔse ne ka be sɛ Linda do eti IBJ wɛ mo frɛ doctor ni amama yɛ na yɛ ne ntwetwe nkɔmɔ na maame nurse ka so yi wɔde bi adi wo bi nipa no wakata oso ne ye be kasa mo fra no maye IBJ Dr. Niama na se kata mo fra mu ba ko maye eti ama ye pa wo yanto ye boase o ye predodo ya rewo ni se difo oba bi wo a opa wo ni nyina no enye onu ni ntie o se bia ne mere wabomo ni kunti ni kunu me peku ama me peba ma enye se bia na wade maami wo beja wo ye hu no bi a one ne yira wo nan e so asa ko wo ba bi ne kwasem e tianya wo a wo pa wo ama no na ba ma no be kwa e tien kodi akire aniama ne bebre okra ma ne nya wo dabi ye ma no ne doctor se no ye ba fo se wo pe aba no bi e de akofie ye wo fida dem wo kaya asem bi ayedi difo bra bi from America ba e no wa be hia ba ayowa ye din no fida dem me wo ho na ga bi frɛ me so for me one fa me kwa amenu maduro nam se ei me fa e penom so we no so osunwan na ifia da me ko tachima nam so osunwan dia hia no tachima
obaya oni bema bi twempra na bema no America na bema no bai no ma ya awo ma na bema ndin koma na danfo na asini won tweso twere dro bi ma no okono mo yesa na onyu no nya topic eni twan dro ben no yi intina kire se oh ena wo bema wo ne mo ti ase ena mo koye sa seruga si bi o obema na sign krata o bi ansa da so abaiwa na wo abaiwa mantemu obi anu se wakowo ne babaiwa ba oso ho a no ne bra ne video kwa na ni mu nti obi sa bra ne sa de o se me de ade na ma ye be ye ni manu me hu e no se asambe na wo keka nsa no wo se manu me ho ti akola no mempe esa gresa do na bra ni fra America ba abebo ga ne mu papa ma ne se e ba na ga ne we na nyo mo ba na obi di obi ba Jesus Christ na ga ne so ba no mu adwa wu akura akola no e fi da dem ababa me solve that problem na me sister Joba why na manenko na isa kura wo nku na nya yi ni pro din sa to kata so wasanta obi wasanta no so ohia bi eto pru ho akoyere hello nkora ni doctor ni amanko twetwe nkomo hello doctor ma he oh minya ba ma chi de beje so anya je so sa wo ho ye Eradi adom doctor am say ye asem ke chenchire nche bia beto ye pono so a ye bobo hu a na etwetwe niema abaiwa bia ono so aba o kirem se girl kro ya wo ton krofo mai o mane koye serigesi o facility kase bi na serigesi na anya yi no afa de ba ya nte be kwa akope e maiwa ya ase o mo nenam ya junkie fo ibi ni ghetto girls ibi se bi obi nyama na yanyi ba no enfama obi na se de akra ne kasa na ehu na wo so akoye doctor yi na ye pese anu di hu komo kakra se e de se sa na ekoso de a e de na sese ye yen ya ye kopa wo no e de na ye kwa sese ye medicine amin chia what tie for bien as en komo we de no we di komo we in the past yeah the biamika se ma mo pa wo ade ba ko a boy in the side nya e desperation ya na o ye too desperate di bia e tini tre ma ona o pese o jini sa unum senya kwa na o jini sa et mesre se ye ni ma no ma sabi o mo mre nyanso ye no obi abenya bi na mo emre o mo mre nyanso ye no ya na o mo tro mo bo askakra mo me too desperate because nyame na di ma nyame na agi nya bi nyame asem emo no we too desperate a ho na amount take advantage na de okay crowd here mit what ya ni say obi ba no makojiro na edi ma obi na sabi wa na wo na ye oba wo pa abofra no unu ensi uye ebi say abofra na makojiro na nye omuja dachi bepie dachi ni bibesi amna ko ba say abofra no muja bi maami yare nya muja ana abofra no yare nya muja ebepie enya de bi si uye da ebi say ebepie epie mu asen ko no so be so achen de wo na wo pe ho ani buase enti de mese se wo ye kono kase obi ba de uko wia no anasa uko gino na odi ayeden enya odia enya omuja de se wo ya ne se wo bompa ni ame acho obi na me kwa de bia se sei no de binom ye kwa na ese me twe nkofo adwen ba so no eye omo ko fertility clinic yi oba ya mo odro o ex bebe aba yeyi a doctor opa no aka unya 10 or unya 5 dia ka no ton man nkofo na chese doctor ye ton man nkofo dia na chese nkofo man ye chiche o no na make one say se we kwa de okay kwa de dike ya wo na enu no obi akowia no na we de obu ha nso na ye inkosu oba nkosua no na obi wo ha sabi nkosua no ontimi nya kosua ni bi na wo ya odia no ye nka nche wo ukopa uso ko ye process ni bi na wo so no nkosua no pia ba no ye ma chem ne di ama obi ye nka nche wo obu onso a ye de ni krunko ehunsu aka ho na be embryo no unya 10 embryos a yes unya 2 eno so ni etoma nkofo de koso wo fertility clinics no time enyan na ya koso bo hu dawro se aban bayin sise ya
ebema na edin amasabi de ope boni di no ontimi endi sa boni no enye sa nkofo ma na ye eti na nowadays doctor DNA nya me ba ija me no kan na aye bebre pi na mistake kwa ye ni say ya e ka se ye de mane ba ye nsan ko se oba ne ba so ampa na pi ko so oba ne ba say de ye dream say bi oba na for dem na chi eno wo ho nanso no ubehem ko chire bi on scroll so anya dem ne ba anya oba ne ba e say ko jin da bi ne ba ye enti mese sa fertility nsensem na ba no many man no desperate. Yes, sir. Amanfo are taking undue advantage. Oh, yeah, man. So, doctor, Sebia. Doctor, no. Doctor, Sebia, mako facility bi. Na ya ye mi kosia. Na ya dia embryo suna mame. Nyame ya adoma ye successful a. No won kwan se mebusa doctor ni se mi embryo suna kai no fama de mame ana. Won kwan so fo de man na de ko he. Ebi say yedi ma we say onya ade abesto wom sa facility no uni bi ofie enti yedi ma wa ni nyan say facility na ko e na say omu di ne kure no mu do mu ni ebi omu na wo storage system na wo no mbet ma store ma enti omu na say omu di omu ni no mu ka ne kure kire ebi a doctor de aka no so me nyusu bie mu a eno so omu ntimi fe ma obi a ono so hia bi say unyusu bie mu dia ni nyan say eso mu ka kire o say unya 5 no why stay also when you entertain ma obi ana enti said e bi abrochire wa koye say bia me donate me donate me bi di ama obi say any abrochire anaga na we ye wo emema bi a omoton ho nso eno nye bone obi wo a omo facility out me ko ton ho nso nye bone ye wo ma bi nso omoton mo ko sua nso nye bone ode boa obi sa na mom se menya awe na wo beyi na waton no eno na ehu sa ene ehu pa because oni mo we na sa yi na ekoso no so no dachi bo se eyi eniafo omunim no makọ ware moja fra onim so yo moja na wo ware mo eno so won so kese ma oman no eti media mesre se sabi oba se uni awo a edi nkan na okrunta wachi no bia boko bia no nko me ma ne pin so no omo ama no ebi so mo jo wo mo ama no ne etiti akonnwam ye hwewa nane se eguto ne esisi akonnwam ye hwewa bebrebe anane ye mfa mai hu babia na mai na etim pintin kwankwa na me de mpodi nka me fa bag okay no me say in your manum say omumri no na say omo nka form ko sa clinics na omo nka doctor won so ba na oba no oye na okunu ba ono so di bonu kwa ni person dakra me ko ba say won ko a me say ba before kwa the doctor no so ba no hia say open sperm donor no atwi won so di amawo on kan je say ni dia na doctor na atwi won so no di amawo ogu ba atwi won so na say open ekwan bi so no wada ya bra sabi nka won penisa ebi say enra no e loose enti man for no take on due advantage e ye man so but the bad man say only o na ko ya doctor won say ko po mu di homo ni abina mo pe e ba on timi fa kwan bonu bia so say odi ebe na djuma obe fa kwan paso nti memma no mesem mo time wo yiri machi because oba no wo ya most times ko be na oba no fault na be ma no so ka ho bi woje ono nko na echi clinics nti be dey na bibi eja my way ira wo ye hu ye kura aboto na mema idi anima ebinum aduane ye hwewa bebrebe gugu akonnwam ene ye hwe ball na yire koba o musa no ukoye kosi sen edro be ne de ma wo ya ra wo sem o doctor nti mese memma no titu ena bi bia so stage bia no mo musa question bia sem mo hu bia mo musa treatment ne sen kwamba so na ye be hu do e ba ye ni nyina mo musa because one musa doctor no ono de onum so peba ono so be hia na so ma oba say your oba be hia na say o ba so no nya bibia ma say your oba ti mesre pi say ye ma nom ye nua me ma nom so no omumwa mamu nya ma no nko ama sabi bibi say enkoto omo because ni oba nko na ewo oba no be ma na ewo
enti sɛ nhia ba na agya ma ɔbaa no nko asɔ no nko ana nko kyini kɔpɛ bia wɔn ha de ɔbɛba no daakye no wobɛhu na nya wo dea na nya ɔbaa no so dea ɛno ne kɔbɔ ne sɛ hɔ na wode sodoɔ no bɔ no ɔɔ ne wayɛ doctor wadaroma mija wa mo akɔ no wobɛtumi abɔ facility ni din bia na obi pɛmwa bi na watumi abɛhwehwɛ wo na aboa no pakyɛw ayɛ deɛ yɛ wɔn kan Kwabenya community hospital okay yɛ no yɛnyɛ ne ha yɛne Turkish for bi na ɛyɛ ami nimpa ma me ami baby kura nya me aya doma ma ne dia yɛ successful me nimpa medase pe titam bia wo hia mo bia na so hia tikyerem bia no me ho fa me abedi nkɔbɔ o na nipa no ba hospital hɔ a omusa sɛsɛn opusa sɛ sabi ɔpɛ doctor beba deɛ sɛ yɛ bia yɛbɛyɛ Ghana ha obi wɔ ha ɔso ɔpa awoɔ ɔkɔ a wonya embryo no bi ne nyinaa gu ne yima ma no ɛno no ubusa me yɛ ne kwan so no ɔba ɔpa awoɔ a sɛbi wafa nnuro nkete kakra wonya ne embryo no sɛ ne saa yɛde ne nyinaa gu mama no sɛ nipa na ho ɔde wobɛtumi akare mmiɛnsa sɛ wobɛtumi akare nan ne asoa ne nyinaa gu mama no saa ɛnyɛ ne kwan no ɛyɛ ɔhaw kɛse ne nnuamaa no ɔsɛ ɔpa awo nti no na ne nyinaa gu mu a chances sɛ ne nyinaa bɛsɛ nso ɛhae paa ti sɛ neɛ baako koraa ne bɛyie na agya mode baako tumu ma no a na no yɛyie a no ɛyɛ kyɛnse ɛbɛsoa gu mu no ɔwo ɛne kwan pa no ɛne maako condition wɔ no ɛne mmienu na emu no sɛ mmiɛnsa ne nnan ne nnum no ɔha ɔbaa no ɔha anasɛ sɛ bi aburo kora yɛdua yi sɛ yɛfa aburo pii de hyɛ fam baako a chances sɛ yɛbɛyɛ no sɛ sɔ wo ɛnti na aburo kora sɛ yɛdu mfa nhyɛ tokuro baako mu because woyɛ ne saa pɛ chances sɛ ɛbɛnyini no anasɛ bɛtumi agyɛminati no na ɛkɔ fam koraa enti mɛsrɛ ne nyinaa ɛ sɛ ɛma no bɛayɛ desperate enti du hɔ one time ɔnyɛ anasɛ wɔwo mma 5 ane sɛ wankasa nkata wode woma ɛtokyakya wanhwɛ na nkɔ wie oyi ɛdeɛ wobaɛ hɔ nom a yɛ process no sɛbi nkakra obi a wobaɛ hɔ biara nso no sɛdeɛ wɔwode adanseɛ no nyame ɛtumi hyira soma no ma ɔtumi ɛwo fa ne ho fa ne ba yɛda ase doctor nyame nhyira sɛ wagye yɛ frɛ so paa meda ase ne yaba nyame nka mo ho yo da bi a bɛbɛ kuma ase deɛ sɛ wohyɛ da ba studio na wobɛtena ase na yɛbiebie mu paa mate yo Dr. Niama wadi MP kuma ayido na me say no say kwada so say baabi sa wadi MP pen na e say de wagya amanyosem e na wo ye n'adwuma nkyiremu no nyame nhyira no papa ai sa e ma mo pawo monto mo bo ase enanim die no aba awurade na ama doctors nim die so mo fa mo wayen yagi tum who scanner be serugesi ni bia eye but said the doctor can busa questions busa hunsem o doctor enini ni nkomo enye se why desperate nti ade bia wo de wo pe na wo gi atum ye ko hospital no so a mo so ni fra konwa mo nya mo twa bebrebe no na mo ni achi mo hwe ana ni sem kutai mo sole ya na mo nwale na mo ni achi na mo nya se mo gya ade so ni nyina so amai woman of faith me de on se me ema saa na me ne wo mo tu anamo emai we bi wura ho ye ho a ye bie ya no ye kasa kra yesu ema inform ho se wo koye eduro be ne ma wo se doctor se sei the show and kese se tie nie enso ye de we a wo show akakraka ba kwa tie twoya wo kra wo yale ya die pa gu shiwa mu wo shiwa mu ya die egu mu eche wo twi unwi na mai su say ya was obi kra be ko hospital de be ka kire be ma ne se wo na problem no was me no madro da was me nko na no de me mama no metumfo ya ka kire wo se be ma no na problem no won ho what na ho enfie num o se won num adura jana wade e ma usofo me ka kire wo se enya hwe osofo ne ba se doctor se be ma no wo problem wo ye wa famu die bia monko hospital o se wonko ebi mu kokko jedru kraba o se me nom maame
ja saa bɛrima na wadeɛ na kɔpɔ baabi tena na bia ne nyame bɛyɛ wadom why mepa kyɛw bebrebe yɛkɔ ayi wɔ no yɛkɔ kata IBJ sɛ nurse Sarah yi wɔde bia de obi momfra ne ma yɛyɛ wɔmo 13 no na kata ho na eba wa beku no on kasa bia mfa no bia mfrɛ no vamo sam free so ne nko anom visa agro ne edi no odio no wa IBJ ende se bebo odio no de ba ye mo se bebo ono se eti se na asam no difo se de aso ye hwe ya pomuden ho nsem so wo tu wana mo IBJ mumusa yebedase IBJ wey mo fra commander na mumusa se akra na kosi se yebedase se de adwumadie na si akọ na empenifo so ate wonka adwuma pa wo ye no masoma me sa ne yehwe momma yebre nyekwa momma yebre enyekwa because o man no se nyina yebu ye ni guso a amna ne nyina ebegum mame enkase wo de o tabrosan so do wo be firi so abebo fom ana nkase wo ti abrosan ase wo be kwa kohura fom etie nyina ye mua ye ho ye nto de mo bibi kwaso na sanya mo mmie nye kataso mu mwaso ye nsebere ye sinka geni pasade awuye enye jai enko ho oboa obi a no te won no o ye